Odofupa ene de so me ma akwaba edeba Adom TV dwumade we eye Nkuranhyensem mre na me amete dwuma me dwumade ho chia me edi amje so ene Apostle Dr. Nita Kutego ene de so ye hia ebehye hu nkran apade kire amaye ho na ne atifia sama me de man say the things you have to eliminate in your life to become great and successful. And you must say, Utuna Jemu, and now Jemu Abrabomu, Sebe Abrabo Betumpon. All of us at the opening of every morning, at Debiana Pebia, our desire is to be happy and to be successful. Ye penny se any bajie, na tumpon, and edin kunim or nema enyinem. Ebane se ye sikasem, ebane adisua, ebane yenkita hudi awade mu na adwuma mu a ye nyina pene se ye ba bibia ene bagye na edi empuntuo ana ye die adware yen. However, apart from taking steps to add on to your life, there are things you also have to take out of your life. So we pay ye die na energy a so open koso ni empo say be abrabo be yi a ye woni me bo say we yifu abrabom won a from mepo like mountain climbers won fo bepo na won fa nema bebere nche wa chi nema kakra bi esansa this one no so na chi a edu ba bi a be kan ma shefom ti abrabo o te se wo bi a wo foro bepo tin na enema no be foro bepo no emu odu a wan hwa betwe asan enu nti ye won nema bi wo ha say we efri wachi. Now, there are obstacles which tend to stop you in your attempt to move on to achieve your dreams and purpose. You will never be a bit so quiet, wamra wanya ni shadi hunu, and I offer to mupubisa obey bibi na wabrabo others from kono. You will never be a blockers. Oh, just say a bit so quiet, na every hifa. Bebre every one kasa wadwini enyoma esi wo ye die kwan enyoma esi wani gie kwan enyoma esi wo nkoso ekwan no emfiri obi ewomu se abrabo a wotim no ni nkrofo na ebo ewomu se enyoma be kan wa hyeto bia ba de be di wunya kese every one kasa wadwini mu enti wo pese wotum pon abrabo mu na wonya ni gie abrabo mu a enhwe nchen enhwe soro enhwe nsu ase enhwe asase ase hwe wankasa dosukoko wadwen poso ne bisa wo se nioma ben na meta medwene ho enoma ben na meta meka ya ebi mabam ya ma me bohu ya eye osi akwan ede ma me mpuntuo nioma wo ye nyina ansa na obebibi no ususu wo wadwen poso even kwame fans wo ya brante wo hia ba bi wo kwan mu ansa bakasa wo kose ne pen ususu wo tim first because a girl who afu minyana kampe no ususu ho aso apekasa na girl na bekasa says wo bohu na wanko girl nchen a eye asem bia ka kire ho e na ma woni nipa na nkasa enti adichi bia de abeye bia no nipa ususu ho e ma wo ye wankasa na wonyina so aye nioma wasua gu adwen poso ana empo nioma wafamu your experiences your beliefs your attitude determine your choices in life. So obey bibie ananya bibie no enyina obi aso enyina economy so ena enyina nsu eto ana owi ebo so enyina se wote Ghana ne nyina so wo nioma wo ya kire wo se gidi ana manyi ni eya tenka wo Kenya no ena mpo so ehuna wafa efu abrabom ena be ka wahye enti na dey asama me dey ja wo ne se wo hwa abrabom no ba be wo wo mpa hwe bia hwe aware mu na wo mpa se wo hwe se wo sua de na nko otimi ya empo so apom de nko ya hwe ba bi hwe wankasa wo mu de na wota adwene ho susu ye ba na osusuo ena mpo enchiremu ba na ade ma ho wa adwene proso ene na be Kenya wo na Kenya ne ma obeji se beti ya na wontimi nyo ene de am na okase ebia bebi wa fra beduru han wa bre yi ebia na sabe wo firi bia nda so ni wo so
empaba na abrabɔ nsonsonso enyina baabi a wofiri baeɛ abrabɔ nsonsonso enyina tente ana tete a woyɔ abrabɔ nsonsonso enyɛ sɛ woni patuntum ana akɔkɔ abrabɔ nsonsonso ɛne adwene a da wadwene pro so ɛne gidie yɛfɛ ne belief ɛne imposuahunu a wɔwɔ experiences ɛne na muntu abetuo onipa bi a wɔyɛ yie ndari a wɔhwɛ ne bia no wɔmfi prɛko pɛ ɛna ɔyɛ yie ɔno so gyina bibi so ɛbɔ sukɔ ɛkɔ n'adwene pro so ɛsusu nneɛma bi ho sɛ ɔbɛyɔ na susu ɔyɛ no akɔnsideɛ ba n'adwene pro so deɛ na nso ɔbɔtra so ababɔ a wɔbu yi sɛdeɛ tie biara no ɛna bɛba ɛbɛdi unya tɔrɔ bia na bɛbɔ wadwene mu sɛ esiw kwan ɛba atobo na hwɛ ne din na hyɛ wo nkran na abɛyɛ ma na yɛ yie ɛna mede bɛsie ɛdi am yeso ɛne apostle Dr. Nita Kotego me da production team na ase Thomas Rahel ɛna ɛgya webe kampedu ase nyame nhyira mu nyara ɛna Adom TV adwumayɛkuo cameraman sound osmosis MC ɛna lighting phone nyina meda mo ase titiri wo a onya akwanhwɛ media wo ne onyame entina wɔkyena yɛbɛsɛ hyia